Wei ebusua asem kese bi esi abrantie bi akwakofa awuraba bi afini kurom de na ba betena ne nchen na mpratwe ni mu no nyisen kobaye awuraba yi wo ya be ma ne se okokofa oba foforo de na ba beka awuraba yi hu na chese oma be ya akorafo no na oba ne se ompene be ma ne se nyono pe na obeye nti obekwa akofa so oba ne pe wo mpe wo obekwa akofa oba foforo awa de aba beka ne ho na oba ne se sana wo ka de ene de ene me kọ be ma ne se o kọ na ma brew kọ awuraba isisa ne nema kọ ya tese wo ho no ma na be me ye nimnie nene wa ba dada no ba de fe na nene oni na ya adwo suhunsanwam nene esokode owie a wayi 20 cedis ana se sika wo no pe no no wayi a hye awuraba yinsa na awuraba ise be ma ne pese otwini di enu nti ene adwo no omunye biem na wei ena da ko bayi wo hono ma abofra ye dware ekọ school a be me ya ba be chi abofra no de na dwane ena obaye dwane aba ha sei odina semiye aba be to na nakrobia oda ba be dan no se omwa no ne mpanifo eni nanim no mo nkonko je abofra no nye sa abofra ne enya 11 years a ne ebeto no enya asem papa ya omunti asem de enu nti osere mpanifo so momoa no mo nka no nkonko fa abofra no emsambra ne nchen back abusua ensempi ena ekoso awuraba ne nsem a wokeka no okire na nti a adekodi ebesi sabofra ne nya 11 years yenko ne yenkonko tie embra awura akwaba yeja ohote sai ya me adom na so adom ya frau sai Pache frame Azuri Jennifer. Ma online wano mai we no. Pache frame Azuri Jennifer. Azuri Jennifer. Hey, Azuri abe pia ho. Kila ntiawe brahana Azuri abe pia. Azuri Jennifer. Ote he. Pache mite Sawaba new site. Sawaba new site. Adwuma be na adwo ho. Pache na misue adwuma ba ma pon no. Apon ho. Usua adwuma ben. Itirebo. Pache. Tutumi wo hye, utumi bo. Pache. A hairdresser for. Ya mamemusa wo na sisi a wasua pon ho. Yi amanfo keka wo, nyame na meka wo. Amanfo keka semo ya konkonzafo eyampa. Pache ni nyina yentro. Eyentro. Ya seche semo ahu so obi twam di obetwam bi a moka no ho asem. Pache wonkofo mo yesa ho. Ye obi a mo yesa wo ho. Batenye mu nyina. Ya sese obi ba na ebi a ne boy kura na de na ba na omu pia mutum ka he kotobonku wa ye na duro no de na ba ha. Mo nyesa. Pache lebi. Sa. Nyesa o ye hairdresser ntina wo kasa. Hairdresser for we di amanfo na e kana mibusa o. Madaro ma mibusa mo. Mo nsumunyi ya no. Okay. Enti Sawaba ena otie. Edi asem ena wiei Azure ede waba yenim ha wa afidie so kire wase mu na mentie mpacho tiefo mechia ma ena wiei masama me de bae ne se me ne be ma bi na wo ye na be ma no ye frɛ na Isaac Guma ye frɛ ne say Isaac Guma pacha wo ye die ni pacha me ye frafrani ena be ma ne nso ye die ni pacha be ma ne ye Mamprusini. Pacha. Nti uye ba frafra Mamprusi. Pacha. To aso. Na mpacho mene be ma no wo ye no. Ayese awale bate ambaso. Na busuafo no. Oba ma busuafo ho ebe fa me. Na echire no sanko ma busuafo ho no omukotena ase na busuafo ka chense. Omu pese obaye me ho ade. No mo kire ne niam odeba ye de yo ba ho ade de no mo ka kire ne so mfamra enema ne de doso ebi enantwie ebi akokọ ebi enkonfem ebi ensa okay enema ne de doso okay ana mo ka kire no mo ka kire ne so mo ma ne ti asese kwan no wa omo ntimi nje enema ne half nti gise odi nema ni nyina aba
na omo kan no so ono so sere kwan se o ka kire me se me kan kire me busuafo no se afi o do ye no aduane na amba ntise aduane ne ba o de omo ni manyina ye do anes yi ana ebesim no se aduane ne ba o de ne omo ni manyina abebre om na oni ni nyina na edo na me ni nyina na mo do we he na edo wale ho wale pacha okay to aso nti o kan na me so meje pene na me ka kire me busuafo no me ka kire me busuafo no na me maame ba ko frɛ me se members ye fie na me besu adwuma na me penyina to tailor si wonte membra na me besu adwuma ana me so kenti me de to be ma na nim se na me maame na ka kire me ana oso ono no ontimi fa me emba hanom se me ne mbetena na yembobra na fedie obesan ja me se me nko me busuafo ho se me kwa akosu adwuma enti sa me pe adwuma na ode me betum ewo mu krom ho na omukrom obebi a ye won onfiri walwal krom ofiri akura ase na omo ho no ye frɛ ho sei ho ye frɛ ho du to aso nti o kan sa no ena me ka chen so omukrom ho no ne de adwuma na omusua wo ho no me mani nje ho nti mpese me kɔ na me kosua adwuma no wo se na ma me keto kan ana ose saa de sa me pe se me sua adwuma na o de me bakwa kotum wo walwal krom ho ana me so okay mate ase ana ose okay ya do pesi nto okokuma ase nto kwa obesende misika na me de akopa adwuma no awokuma walwal krom na me so okay ti onu ja wo ho afri du no abekuma ase obeye de okuma ase obeye adwuma di adwuma ya omulodi dua ewo obelodu dua okay to aso obelodu dua ana me so okay ana no buy so ba kuma ase no be 2 weeks no on frame me ana me frɛ no na me say na ya kan asem no awie na fe de ade na wonye den menti on ka biom ana o se aya me ntwen no obesan frame na me so okay ana me frɛ me maame e ka chen se ni se na boy na ka chen se obesan frɛ me so on frɛ me bi na maame so okay obe frɛ ana me maame frɛ no ka chen maame se ni maame so o maame nkosu adwuma no hwan o maame Isaac Gumei se ne maame se o ma wo nkosu adwuma no o maame nkosu adwuma no okay ana me ka se o maame nkosu adwuma no for reason tina o maame nkosu adwuma no ana o se ni reason se ne maame ne se omukrom ho no oyo ba wale be ma wale fo no osan so ye obi a wodo nto ode ne yire kokuru kesem so nkosu adwuma ho na be se nsu ama no ena me se me se me wo be ma no so me ne wadi nka akase sa me kosu adwuma na eduru adwane time ana se eduru adua time me ba fi na adua se san duru fa time me san ba na ya san fi adua no na fe de enti na o ma me beka sa wo hu kwan obafa so a woni ne be kirikiri mu na me so kura no nye me man ka se wo fa me kotu adwuma mu me se me kom krom akasu adwuma ana wo se wo de me bekwa akasu adwuma enti se si ano me kom krom ni na me nkosu adwuma na na se si ade enti na won tampa ana me ma me sa friend busa no se ende sa ade o de me bekwa kotu adwuma ampa o sende mi sika 3 million na me de bi ko me de 3 million me de 1.5 kotu ya danka ena me de 1.5 tua adwuma no soka o de 1.5 tua danka wo wale pa chan 1.5 wom pa chan ena de 1.5 no nso kotu 3 nsa e wa adwuma mu ho okay to aso ena me gusu a me sua nti be me wura adwuma no be ne 4 months time ena be ma ne ba ese obe wale aka ho oba so obe wale wa ye ho ade no onye me ho ade no ena wasan ba bi so obe ware ba kwa aka obe wale obi foforo aka ho okay ana me se wo be wale obi foforo aka ho sese mi wa nso asase na wo be family me di kan ka kire o se me life na me wo no me pese me wale akoka obi kunu ho ana me so me pese me wale na obi nso awala be ka me kunu ho enti se unim se wo betimi sa ade a wo se na me kramponi na me nye ready se me no wo be de e betena no because na me no obi ahihye dada se e ba be ya ifro
ena me ko me kuro ma ye na wo ba ye se wo ba ba ye de wo ba chia ye abusuafo no na ba ye na oni nunu no mo fa me by force di ko mu kuro mu ho enti sesi an bebi a wo so unim se asase se na maka akiro enti sesi a wo ka so wo wala ba ka ho ende sa de a wo wala ba ka me ho ka hu so wo nye me ho ade ena wo nye me ho ade na unim se eba no ye kuro mama mrem wa unim se me kuro mama mrem wo nye oba ho ade a eba no enya wo de ayo oba na ba enti no sesi an wo ka so wo wala ba ka ho me ba fa me ba akọ na wa wala ya betena se no se ansa sade oba wala be pam oyire akwa abonten na wafo oba foforo abade ande wo nye biom am so okay na me de metimi kro kesi mu am esuem adwuma me wo hana ne ma me frɛ me se membra ana me koye na ma me ne ka kye me se die ntina me ma ka kye ne ba ne se ma ne nwala nka ho ana me se me nka nkyere ne se ma ne nwala nka ho ba nhyehyɛ wo ho ana me di tu nanim ana ono ase on wala mbaka ho nti se wo so on wala mbaka ho dia me nka ase ma ne wala nka ho bato wala ka ho a ma me ka cho se be ma no wala bi ba ka ho me fa me ba no me de ne be kɔ ana o se sa wate na me ma ne wala mbaka ho na me so okay me de me ni problem ana me sa fa me ka na me sa ko bebia me ti na me sua me djuma me wa na be mo frɛ me se be ma na de oba na ba me mbra me kye oba no ode na ba du ho ampa cha an ode ono so okofa ne we he na de ne ba du was me ti ene so se oba no free na vrongo side ho eno akofa ne de na ba no akofa ne de na ba okay ana me se ode na ba wo se an ena o se me mbla me chia na me se me de me man so man so onkofo ba bi mbla na me ma ba ba chia o ba so no no pa ni die kwan so no ono no fo ne yere no no mo mbra be bia me wono no no be chia me na sa me so me pese me ba na me ba ba chia no na so ono no se chinchina me be chia sa o ba ne de me ni time am de ba ba chia sa o ba no na me mi wa so ne ye aduane asanto o ka che me se ya odi aduane be blame na me so okay na me so ya on blame aduane market dia asunto on blame aduane na o sisa man be che oba na on fa aduane ne mba on ma misika se wo wa mechia eyereketoa na omre waduane e no omre usika nso na we no okoye ne ho ade a na ono nso okofa ne saa te se de ofa wo ofa ne saa se sirem no so just ofa oba ne ba fi na afi de wakọ na abusuafo na kire o de wo so wo ye mo de ne de yo okay to so enche me kosirem ayakwa be montre wale nka ho meko wale munso meko ho enso de aka ho to so enti ofa ne bae no afede o ka asa no na me so okay on ma usika on to aduane ma na me so okay enti efiri okọ no nyina afede me frɛ ne bia no de ama girl no na girl ni na edi matem no mo ka de o mo pekire me yereketoa na wono aba ni se di watem na yereketoa no kwampo no mi wa ono so frɛ me fon so ka chem se me mo ono so nwale mbeka ho na ye nyina ye ntena ho ana me so okay me de me kan se ma no nwale mbeka ho na se sa na ete de a na so oba me ni problem nti efiri okọ ni nyina didi atem na mu di matem me frɛ ne so mbre me aduane kula na mu di matem omo nka asem bia wa no se didi atem na me di matem sa me tena ho 2 months nyina kurom ho minimo bia wo ho me ko ho minimo bia wo ho nto so ma me aduane ti me ko roman fo na ko sire eburo na me de be si ho na me noa nya se me noa because me ni shimpo me nyama buro na ma chinchim ni sei na me di agu nsuo mu sa na esija so ehuru bia na ma yi sa na ma di sa 2 months no wamba wamba na me so okay na me friends and sa de me ko wo ko Roman asorefo ho wo ye Roman ni sa na me ko Roman na akosere o mo se wo ho akyerew na o mo ma waburu enti aburu no nya ye na wo ye ne den ebro no menya nwan se ma nyam no ma peso ye beans kakale bi afra nti me nyam no sa na me di agu nsuo na esija so na me di ma chinchim ni sa di agu nsuo no na ehuru bia na ma yi ni sa na ma di one oba no me ne me ba no sa tam na me ba no de osua nto onu no ndidi okay enti after 2 months na china me friend ka chen se on bre me aduane dia sa de me sesa me ne ma komikro ana o se enfa no ho de be ye bia nya na sem sa me be chia ge ne dia ono so na me so okay na me so me sesa me ne ma ana me de koi
me de koye no na me koye na me saata me na na wo ho na me na se mentena se so be ma ne ba na fine de wo ho no na ma ka metena ho 2 months e 3 months be ma na amba o de ende obeba o china obeba sa wa amba na me na se okay sa de a me ma kwan obetimi akọ bebi a opeso okubia na me fa me frɛ me sister penyin no no so okumase na me frɛ no send me lord fe na me di free sirem ho ba akumase me ba akumase me ye adwuma o me ba de me ba asase ne mu odin pa nti e wo ho na obae onu so ba akumase be ma no so ba wa free du aba akumase nti onu so ba akumase no obae se opa achew me mfa nche no ne ensantina biom oba me so de na nka me ka ase me mpe no me ka ase me mpe no ba de na ode ye me ntina ma me free hokoi ti so se ye ntina biom a nti ma me ne minuanom minuana me woni chen so ba mu bi na mo ka ase me mpe na me ntia ene ntina e wo kumase ha nti e free ho no afa de me pene ya na me ne tina one me da wie pe no anya akọ no kroma enu anu no onim se owo ba wo baabi owo yire wo baabi onim ye o frɛ na no odidi watem eso wo de wo wa be ye kumase de enti oba kumase ya no abɛwe wo no okọ nti sa na ode ye me nti wa ye me de to aso 3 times efi bia wo ba no abɛye sa na okọ na de to aso no de afi ba ko bi no obae na okọ so no ohwe akola no nso mi wa sa tam no na me jai roman nti na me ko faith for asori nti sofo ne na de akola no ko to school mu na de bia no ma me 10 cedis na madam bisuka say me ya de wa adwuma mo no so ji me wo na adwuma mo say me nsua na da che me fambo me bra nti me wo ho no na me sua adwuma no ana obae na mo san kan ya no ye san ka bom na osan ko no krom sa 3 times na me se de bi so ya obebum kwase ade to aso sa de bia eduru te obetu school fees dia wo so wuntua eduru so obehwe ba ama na obeto atale wo so wonto na mina me bra ya sa de no wi a wasan ba be di me akọ free dia sa oni wa be da akọ ende me nye sa adwuma no sebi me nye sa adwuma no nti abra bia oba bia wo so opaacho na me se me de me nye sa nti so se ade wo free se o pese o ne metena sa akọ mabusuafo no ho me free fie ho no no wa anye de wa mba me ba fie ho so awoso wudi akire ko wa ndi akire nso ankontisi ukosirem na so omoma akwan se me no wontena na wa ye me ho ade na ma basirem na ya tena na se me wo be hia mo kumase bia na wo se o tata me se wo yere na me de umi wa so o trete me sai sa me ko fa be ma na so hu se ma ko fa be ma ida so obekumi ana obeku be ma no guma ne kasa be ma ne na kasa aize guma pachan osisi ohu se wo wakofa be ma fofora ida so obeku ana obeku be ma no okay nti wakasa nti aya wakasa a kire me ena afi de me sesa de wakan de anu odi ena me de kwato me sofo anim sese ni se na be ma na ye de eka nti me na be ma na omo frɛ no na obae no osen a wo no ohwɛ me ba no miwa ya afi bia wo ba na ya wo ba kasa opaache na ya me ne sa aka bom no ebi o ha se wo kumase a ti bi o ha 20 cedi bi o ha 50 cedi bi o ha 100 cedis no de amam se me mfa anye de me mfa nto adwana ma akola no na me so okay na me da to adwana ma akola bi o ho so a eduru Christmas time se a na ma frɛ no bia Christmas aduru be pa atale bi ere eto ma akola no oba wo se sa me nto atade no ma akola no nko efi se eye ne yere na me nti so wan to atale ya mame a ene so wan to ma akola na maka so okay se mpeso to ma akola nti na maka so okay to ma no na to ma men susu na wa ta ma nti wa to ma me o se a wonu calculate sika no na me so okay wo calculate a se enya bone o ma wo wuska no o da atade ama me
na o calculate atade no anaso ota ma akola no ni nyina wo no calculate ni nyina na me so okay wo so otworo gu book na me so o try dey says so o hweme no bi a ne yere ne o na so o ma usika eno nso wo tworo gu ho wo so otworo to aso ana me so okay o tworo amate because me enya sa ne ono oba atena so o pa na o maniska o mpa o maniska de na wo so yere na me ne de sa adwuma ne de me njintum ana o so okay eno so ono oboka wa me ho oboka wa akora no na me so okay nti ni nyina o dokoto me ma fele sa adwuma ba akona me madam ne je me jai sa adwuma no na me edurutama wasa madam ne pome na madam ne pene so obe pome nti mi jai se adwuma no na me sanko nti mi jai mu ano no so osan bae se me pene na me ne sa tena bie mu a obaye den odumi bakwa kotu adwuma no na me so okay mati ase ena ofre me ewo ne fie ena me koye na woni me dae oni me dae na odi skano o ma me 3 million na me ka che so kan hu se because ya wugina so se me ne won danti na wo ye de won hwe me ne akola na nti sisi a woni ma de ya odi sa sika 3 million ya mami kan hu se wonim se etua na watua me ka ne mu menye se wo yere nti na odi ska na ma me nti ayesa ese one wada no watua wo ka sa na o ka kire no sa na me ka kire no ayesa no etua na watua me ka nye se wo yere ne nti na odi ska na ma me na se an wo de ama me no kora no wan fa ska na nche mi nsemo so wo de be ma me ma me eduru be wa month kwa no fa ska no nye de ensent me ana me frefre na sa na me ka chense ayesa me bo ne charge se wa rape me o twedi te yes anum ka chense me bo no charge so wa yede wa rape me na o se sa de o discan me so no discan send me mama nto sika 3 million so yem fa nsu adwuma enti me pay scan bi yede yem fa nsu adwuma se tama wo du no nya 3 million ade bi han dan na o di bi sa koto adwuma mu ade nti no o sa ma 3 million o se yem fa nsu adwuma abi so ahaye kuma se ena sa tam na onu this scan ni twa ne sa tam na me tua wa ha na enye pe nti me pay scan or this 3 million na am me pay scan bi so me pay 4 million so madam ne minim no nti me ka onu so onim nua panyini no nti onu so eje me ase yi bai na sa tam no esu adwuma 1000 na omo nti wote so je wo nti wote so je me eje me 4 million no ema meji mede me mini pan sika na ode ma amene kan nti odi gina so kan so onu na de me ko tu adwuma mu ena onu ohwe me nti de bia na oba me madam no ho ebe ma complain so onu person ne me eda me nti ase ne ade ena me say me asisi ehunu no de me sa adwuma no me ma twemo ho first ni na ma agimi a ene de minjimie because oba kana asem de to obi abaka seme na menye na me so no like me ma no odin me nim sene ayese kasa nkete ntino oba no batena se akana asem de na omaji atum enti omoje na asem ni tuma oswale anu akasa aboa won so wunim kasa mimi nim kasa bebi odem beko bia no mi medi nkunim na Isaac ne kasa no na kasa akire me nam se me kasa de ntino wo so no wunim kasa ntino wo kasa obi abeji wo asem na tumbate no kre ene ntro enye pe enti me kasa no no se an enfa no ho na me so okay na me timi baby na me bo me branti year last year no mu ho ana obaye se ensantene biem na me se sa adwuma no maka cho se matwem me nye biem nti sa wo du 10 pesos ma me aka hu sa akola ni nti na wo di se scan yede hyeminsam na aka sa wo di hyeminsam fi se me no wo tenanti na wo di se scan hyeminsam de enya adwuma because me su adwuma no wo nhwame bi wo ha no ma me je adwuma to ho no na makwa akopɛ pa bi adi
na me di aba to aso me di bi tua oba school fees na me di bi tua me ankasa meduane sika na me akola no obedidi anopa obedidi awia obedidi anwumre ni nyina afiri me botom me be ka na wudidi matam ka chem se nkwala wa abontina omo wo papafo ho enso so no omo papafo nhye omo so omo te ase miss wo mfa akola no ho so wo mfa akola no ho na sa me presa me hwe say the bear that me ban bra bon say because of say me ankasa man ko school enti me so me hwe say me ban so nyede enko school enti school ni de wo hwe no kra de tie bia na me de me ban be de ebe ko school enti yes ano of asofo ni be mu no o kachira asofo no say awon no waye me like onu o hwe me o de 4000 o say sa yi ano onu o de 4000 na ma me nti ma se do se kan na asem na sofo ni ji ni die e kan se me die ne na enye de enim na m so okay sa me die ni nim a wo sofo so wudi adanse se de bia wo na osole wo ma e 10 cedis na so onu betena ha kan asem de na so wo be ji na asem na tumu a me ni problem na ayede okachi asofo ne se an obe onu ni die onka so opeme pa but me mpene so one me be ebe tena ni ntina ono no onhwe me enhwa akwala no ena asofo ne se nti se si amoka se ye oba no ho ade a obetimi ose a o ene de ye kitua bi obetimi na mka chense me no me kwa asole me pese me pe oba ma oba ye mai from me pe de oba wale me akokka no yire ho a me no me ne beche ekunu ba akode sa adwuma no me mpe ana asofo ne sese sa de a me na me mpe be ma ne ntino be ma ne de onye hwe nti o se ende sa de me mfa akola ne ma no be ma na ekasa be ma ne na ekasa na me sa akola na wo ka che me se wo nhwe no na wo ntue school fees wo ni me bi akola no ko school wo mfa no ho so akola no obedidi o ya le kura ye de no ko hospital na e fro se akola ne ya da o se mfa ho sa akola no so oda hin wo ni na wo sole fiti prakwa no abakase wo beje akwala saade akọ mabusuafo na saatam na me maame so wo menchen na me okache me maame na me maame ka chense ono no oni akwala no so tumi akwala no busuafo wo sirim nti won sanforo ka no nko sirim na okọ honum na so omma no kwan se onye akwala na mamre no onje bana ono ma no kwan wo se onu so akola na mbedi onu ni nsem pa so onu so bakwose wakwakoye me akola no ho ade age akola ayina onu kola mpo no nka se ompemi anka so opemi anka sa ni akola ni nyina nka so oje akola no ejame aja ayi nti saade a me maame asem na oka no onjintum nti oye dai nti eho no ena asofo no be support ni se akola ni ye ni moja nti akola ni ye ni moja de a otimi wo ho kwan so oje ne ba nti se ye kasa na me se ai onu a woni me kuro mama mre onu oto wono woni me ye kuro mama omo ankasa kuro mkura saa na tie nti ade nti na obegina hanom na abeka se oba baje aname me firi nwuram enye nipa na wo me nti me maame so onu wa wale onu maame owo me wofie me so me ye saa akwala no bi na onu oka no tidie nti na onu obegina hanom abeka se obeje akwala na onye ne ho ade na firi me nsem nti onko siremo so kwano omoma no kwan de ame so me omoma no kwan na so oya akwala no ho ade ame so me man kwan so omeje okoi wanko eno oye dai wanko efiri ho no afa de oba wa so opaache oba ache nansen ya na me be wie madwuma me pon me ho wan tua ya friends me pon me ho na so for me na afide me ko Church of Christ for na family me exams ka me exams because na me know bia me twa mani class ti asori for the try omo na me tua bibia me niema mbetoto akoye sika ni nyina ko si 35 million and exams fee 12 million asori for no na twa wo afide free honom no ana obre me 12 million say menje na me fan support na me fan tua ayinika na me so okay odi amame obakula mpo ye bie school kula me nya school fees nya dai enya fan community odi amame me discuss kan bakwa kotua no school fees no ena me discuss no to ena wo san ba ye say wo be ya me program na mam say wo yere
ana me catch us me ma catch us me mpe obiom no de me mpe obiom because me ma try my best to say me hwe se o best san suban na wo mu no na nka ya tima san de atena se oyire no okunu na ka wakoye me ho ade by wo ba na wa bedada me no wako umfi mi biem te wo san pese woni me da biem no nti na wo yesa ti sa de a me nyere me nyesa adwuma no na o se ansa o me obi ba ye program no so hu so obi abaye program na ade se tuo be kasa o program na se ena me so se tuo be kasa de ene me mo aboka no ena me so me ka say yo ena wo say me ka cho say me madam be gift aye 1000 me ko to TV de akoma na asa chede ena oto TV no oto TV no woni me ko okrom na me kira o TV a na oto na ekwoka we no ho enye 22 million ena envelopes a wo ye wo say me de me minim say envelope no esi 1.5 onon de o catch me say envelope ni si 3 million am so okay nti akoya 25 million enon kwada nchen ena program no so drinks na yi no ende me ankasa na me to me niema nyina ena ye de ko program okay tobo enti program no ye say ye ya make say dia na sie enti amwa ba nyina so a onu di gina so no dia na sie amawa ba ha okay dia sie ni so wa be wi akwala na adwane wa be wi ade how wa be wi ano because a Friday bi na ma adwala akwala no so akwala no ko school na me so me ko adwuma enti me ko adwuma no mo no me de ma ko adwuma minim se me ba ko school edru edru tama akwala no edi ba fie no me ma sha akwala no ba fie ana me frɛ omo school mo se ene me ba no kama aduri akwala no nyemba school nyemba fie because above 5 ko bo 6 akwala no nyemba fie na madam ni say ana akwala no amba school na me say aden because min so ma dwala na wasi kwan so a wo ba school na me so me ko adwuma nti sa o kasa akwala no amba school dia me nti ase na wo do on train na me yede me frɛ ne papa me frɛ ne papa na ne papa ne say akwala no wo no ho na me say akwala no wo ho na nti want me amba mama ne na akwala na duru sa time we because me minim sa akwala na ko school na wo abefa akwala na ada na wo mbo mama ne wo m say wo na wo no me so no me sizu say hu akwala no de bia wo ha wotime ba na wa be hunu na wo ne na pia bonten na wa sanso ye de na enti we wa befa ne ko he wa befa na adwan ko ni kurum wale ho odni ko du ai odni afri kumase ha ekodu akura de wo mfie sai akura no 9 years oyo ba na bema oyo ba tu abefa akura de afri kumase ha me na jai school edna ko shedu okay enti se si ade na apede enti no aba ha de na yemoa wo de enti na aba ha ne se mpese me saka me ba me pe me ba no back cause mba no hu hia me pa me ko hu akola ne tibia no no uko du ho me ko sirem ye ko sirem ho no ena me busuafo frɛ ne so amfa akola ne mbra na montena senka akola no ho asem ena wo se ono nde obeba ba to amfa akola ne mba uso ko hu akola no na ayedai me ko hu akola no na no honam nyina aye nkurunkuro na amosa de panyin ne masin ho na wo si nti mani anje because me ba no wa me ho no the way am se ye no me ko ho no na me hu akola na akola oye kokko me ko wa si aye tuntum hu no kura hu sa ya akola no mpo na me bisa akola no sa aye den ena wa si aye se ana ne ma me nani ewu ntie o pie ba wa se ai wonu no wakacha akola no so ndwale a akola no ndwale no ai wa hwe nso agu no ho sa na me se me de me ka wo mtinum se akola ne de na so odin pa me ba ne de me ka se na so nye de na me bua enso enam se me yo ba tan ti minim de we amese aye de me se amantene o je so wugina no so ansa na de o so ye no wa ye de waye nti ese me ka wo mtim se se an wa be fa na wo se mo se mbetimi ahwe na ma wi na de na ba kurom ha na se na bra ba ye ba sa se nti eye ti ho no na ko to school man na ho no me bisa mo de o mo so mo de na to school
na school no krampo ne enya papa bia because omo honum na education no enkwan kan akola anya 11 years pe okwa awale akola nya say 11 years ekwa 12 years no okwa awale enti wei ya wanya 9 sese ya aka 2 years oba wale sesi a enti mi hia me why na de ne be ma sa awale omo krom ho de sa na omo suban tie because me say no omo be fa me na enya say omo fa me say bia one ne me kan me ameti ase ne ya odai ana o ye omo ba so omo be chie mabusuafo ayie no omo fiti na omo ka che me mabusuafo say anwumre omo atena ho anwumre ni duriye no omo so omo hu kwan nti me nkwa kire omo kwan ye ko duriye no me sa atam no so na me nim bol ka papa ana omo ka che me say bebi omo si me no so ade asa no mo se yedur bol ka kuruma menya ka na mo se te me ka se ane no na yedur bol ka kuruma waso mo mame ko mame tina ka mu no wa na mo so mo to patrol no mo de mako station mo to patrol ni we ya na mo de mi si mo kurom kwan so na me se me ka se mi ko mo kurom mo so mo de me kwa na makwa ko hu kurom ho eno ano no ada no mo ni wabusuafo aye lie na mo ni mabusuafo anye lie bia no obi eni wabusuafo nye la ni etumi foul by force sa do ko da na odo ko da na na o real da bi no wo kuma se ha nti eduru be week ansa na woba enti na busuafo be chi wo firi wo krom edi ko du ko twen no ansa na no ba ye na se na wo wabusuafo enimu a wakɔhye baabi ya kɔkire obi kwan na ya amfa wa ama na ye de wadurudu a na wotwe ansa na be ma na ba na ya ma ehwew me krom phone na mo frefre mo phone so na me nso me nim krom ho ntino na me ntime ma mo dalation because o mo honum na ehia akurase ti honi do yesa wu dwane pe na o ma fa kurisifo na o ma guide o se de ba ya untimi ndwane honi e do ba de ko ti se wu suro ne se sa akwada na ma no onya free 11 years aye ne be ma aware ne be ma awale na bra baba ye basa ntimenso man ko school me wo won be che wo ko share ho sa na wo mfie sai na me was 16 years 16 ene e be che wo ko share ho na me che me ko share edinio na oba no obefa ne sa no it means say wa be kidnap yakoda ne free kuma se ne ko sirim ho mo ko sirim ho no wan ko ye case ye ko sirim ho say ko akoye case busuafo no frɛ no wa ba ya na wa mfa akula namba na yede ne kwa ahimfie de yede ne kwa na ahimfo no tia no se o hwa sa ade na wa ye na eye ade papa nto ansa nkɔ no nkɔ fa akula na mra to hye o mo se ade kyen ni ho ade kyen na ode akula na baba afi ade kyen o mo frɛ na o se o mo kyerɛ no awa funu so no no be ya amamre no on be fa me ne akula na nyina ansa nkɔ ne kurum ɛna o mo so o mo nye ne sa fa ne bra wo de ne ba ye be siesie bibia na se oba no kula na so on pe obiom kula na ye be ma ye oba no ho ade na ya ye nkrata ato ne akula na e wo ha no aba ode ne bai wan fana ma muko police station na police for no say me yes aso man report wa ha de ko police station na police for no say je say baby o wi akula no me san ko hon ko ye report enti na me san ba ya mote na bedu han na wiei adofo ababa wa frafrani abaya azure enu abepie ha no nikunu empo nikunu nempna Isaac Guma Mamprusi ni nti frafra X Mamprusi ena kwa ya omo fa so kura achi akura wi kura ne ko se kura da se ene to ho ma Isaac kura no so san ya asem foforo na da ho de yense oba pem oba mpene ana te sa de ye no fom hai momo ho no monyanza amode amu kuro mo ho na tutura asem nkwana enye tutura asem na meka mese momo ho no monyane sa se bia ba ma be hu oba obeyi oba ne lie ada oba na dwena mo oba na dwena ba ne so no abedo no na ba ma ne natena no ho no monyane sa na ye mo ye sa ba mo kuro mo ho ne de patapa na mo de ye ba be chill by force mo so onya aka se opel na o si yo o dwena ho kolampo na oba hu an so ma be fa o na mo de wa ko o mo se o ma walo
Oma walo a wosu dwane mo no ma pe boarding guide boys no ma guide fie ni nyina saa kosi se wo no ana fe de omo de nuro fre duane mu to be di ana fe de wa dwen na dane na fe de wa beji na tum se ampa o afe de bibia ye okay. Hey ewiase mema ni bia ni ati papa mema ni bia ni ati wokofo oba ne na ba betina woni na wo wokofo oba fofra san ba beka ne ho abra ono na woni ne tene kura no nye ne ho ade woni na wo wonye ne ho ade no oba ne kokan ya no osi gina ese okwa osi wonko ai onti ase a wonko se wokofo oba na ba omra mechia no oba ne se onye ye omma nti wo nhye no wonfi no oni abofra no nfi om nti so oba so okwa onko okoya mane tena ne ba bi nso na afi wo so de a wo kan ho a na akodaada no nene adwoyi wakosi ne so abona mane ho asepe no nso ho sepe wa na waje se wayi 20 cedis enye 20 cedis 50 cedis ene da nkonkron be sane nene wa man 100 cedis na tipa na wasado na wo yale na san kan ho ahwede ekoko mere na yale na san kan ho nene ntokwasa ebuma yale ne tekwa na afi wasan aba na wa ba ya adwo na san yale na san aba na osan ko suban be no abofra na wo ne wo ne kura no ntumi hwa abofra no okofa ba kwasa aba be kan no makoye miensa omo ye mienu kura na ba de ine kosi sen mienu ne kura wo ntumi hwe osan kwafa ba kwasa aba be kan ono nsonso wo ne be ya adwo ama eno so beti ebegita na hesa wo de playboy kiledi by kilentria nsemhunu akwa na sisia na be ma ne se oje abofra no ewo se kokoye asade e wo ho asana abofra no ne nsabe kana ne saka o ma na ni na ho na onfa abofra ne mra onfa ne mra oba no na wonye ne ho ade a uni tumi bia se oje abofra ne free ne se se ne oba ne ka se o mama mra ne tim ewo se ekone saa onye ne ho ade abofra no entumi meye wo dia ebusia se ne oba yi ken susu ampa se ye no kure saa se ne ba mai eye ni dia ede na ba ma no wanye ne ye mu ewo se oba no no so ba be kireche ne nsem ono so eba ne o mo so be ka the side of the story na we die asa asem ne mu ayedu asem na se bibi nkoyie ede nka ba ma no koma bi awo ne ho awusia be ma ne mbra ono so bla meka nyowo fa sa asem ya rabe yike nyesa dia ye bebua ne se oye nipa boni nyo ye boni aye ebrenti mi de besia se ye betwen se be ma ne so beba ono so ba be kireche ne nsem ne ehu no kra e wo sa asem we na we dia sa asem we dia mi hu se me gie di o se me ye den o medwe hu amenti ase abusia like video na share na feel to subscribe for mama na drop a comment no comment section hono na bibia ntimi entoto na akwam aha that's why emergency Ghana TV na akosia adepa ene medin abusia da sene ebesanso ehia bi macron. Have you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Copland, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Copland is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid
paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.